Odo from wakwa baba ma mpe kitchen. Ene bronya ya na yeda so ewo so ya ewo kwana eba yi nyina ye twen na ye di. Nti me no ebe ye pie biscuit a wonso betumi aye bi ede agu table so na wode ama abrofo. Nti yense wo mrense wada age no yonko esam na nhwie ede agu na mixing bowl ni na mafa enchene na mede black pepper kakra agu cinnamon kedru si medini nyina agu mu na maka afra na mafa milk na nhwie ede agu mu na mede nsuo no so agu mu nkakra na woka afra na mede olive oil na mede egu mu no maye ni sei ewie no na mayi ato rolling board no so na mamiemia no kakra wo ya afa wonsa ho no fa miemia no kakra ti miemia ni sei no ewia na afi ejano e de ato ho be 10 minutes nti ni kata so de si ho 10 minutes ti vegetables so ayede be ye fele no na ntwitwa no jeni e na mafa ntwitwa no nti ntwitwa jeni no ewie no na wafa green pepper tomatoes unripe papa eno so ena amafa na mede enchire kakra apete so pepper kakra apete so na afi abubu corn beef no enso emu no na metete ede agu mu wi na wakane nyina afra kama enti ye feeling no eno na maye simple kra na mapai no so eyede kama eno nti after 10 minutes no do no na mayi ato ho na ye ba be wuru ti mi chemu mienu Mr. Ayaru mananya light na wade nayi ato baking tray no emu na metwitwa edges na ebro so no na afi the fork awo said ebe ya heat no betumi agba afase eyi nti after that no na atete fele no edi agu ti mede fele no agu mu no na mafa mozzarella cheese eno na metwitwa edi agu so na mafa enkokomesa eno nso ena edi etwetwe so no na do na twa to ho no eno nso ena miru no
Uria na afe wotwitwa. Na wode abiabiam so. Enti bronya wuye ni say na wo di atwitwa na wo de ama wadofo de good table so na wo ye bi nso e de acheche kama ti ebusua no ano no na after bronya no nso so obetumi aye bi na wo de ama wabusua eno ano no ti na mafa kusua na me de brush so kama. Chubedi kan ahiti wo oven no ansa na ato. Nti ana ato ewie. Very simple. So. Ti ebusua morning kama ne the kitchen. Ene mapa na ye kire ewo ho. Sade be ya nso ebeboa wo ne obusua na nso motumi ayebi na wontu sika into bebre kama obutumi so ayedi ama obusua abram free school abano nso so aye very good ebeboa wo na wontu sika into be eno awoni kama ne be kekeche obusua ema we mfi Mr. So won subscribe ya wa subscribe ama no like it. Na aya wa makomesi nso so onyankopon enhyira wo se wo be yesa na nicha we ni say na we na wonya wo natural drink bia wo de wide aye den ete aboso eno ano no wo betumi so aye ni say ya na wasanja ko edwuma nso so woni ka ma ne be kekeche